Dwom aduɔkron baako. Deɛ ɔte ɔsorosoroni no hintabea bɛhome wɔ Otumfoɔ no nwunu mu. Mɛse Awurade sɛ, woyɛ me dwanekɔbea ne m'abankɛseɛ, me Onyankopɔn a mewɔ wo mu ahotɔsoɔ. Ampa ara ɔbɛgye wo afiri fidisumfoɔ fidie mu ne owuo yadeɛ mu. Wɔde ne ntakra bɛkata wo so, na ne ntaban ase na wobɛnya dwanekɔbea. Ne nokorɛ bɛyɛ wo bammɔ ne wo kyɛm. Wonsuro anadwo mu ahunahuna, anaa bɛmma a ɛtu awia, anaa owuo yadeɛ a ɛba esum mu, anaa ɔyaredɔm a ɛsɛe awigyinaeɛ. Apem bɛtotɔ wo nkyɛn mu, na ɔpedu bɛtotɔ wo nifa, nanso wo deɛ ɛnka wo. W'ani nko ara na wode bɛhwɛ na woahunu nnebɔneyɛfoɔ asotwe. Sɛ wode ɔsorosoroni no yɛ wo tenabea, mpo Awurade a wɔyɛ me dwanekɔbea no a, ɔhaw biara ɛmma wo so, na amanehunu biara mmɛn wo ntomadan. Ɛfiri sɛ ɔbɛhyɛ n'abɔfoɔ a wɔhwɛ wo so no, ɔbɛbɔ wo ho ban w'akwan nyinaa mu. Wɔde wɔn nsa bɛpagya wo, na wɔn nan rensunti aboɔ. Wobɛtiatia gyata ne aprammire so, wobɛnante gyataburuwa ne ɔtweaseɛ so. Awurade ka sɛ, ɛsiane sɛ ɔdɔ me enti, mɛgye no, mɛbɔ ne ho ban, ɛfiri sɛ ɔnim me din. Ɔbɛfrɛ me na mɛgye ne so. Mɛka ne ho wɔ amanehunu mu, mɛgye no na mahyɛ no animuonyam. Mɛma nkwa nna a ɛware amee no, na makyerɛ no me nkwagyeɛ. We are on your way.